bra na te say yo area yi ma yemusa odin ni yemusa bi Dine de wadaro ma de besi kakra. me pa cho ba wanim so anke bebo aye Me dine de wadaro ma de besi kakra na Yo. chire no mo bia wa chira ye. okay yentie we Daro ma. Edi kan mechia sumpa etiefo. yo Na nsem bi ha me. okay Efa mawarisem. Adewe ane masi ko ntini ya masi. Na msimede abedan. untini asi nkonwa mi yentie we Na dan me de bedam de ahyase ese de ye nkra. Na madaro ma be pese me no transi ye to oba no. Ene se me. na say yentie asem ye den kwoto nkra Me hu oba bi efe na Abigail. Abigail apia. yo O freaking tampo where bunini. Timi hu no na me yese me ken. Nyanka se mu no na ma ma adwen se mpese me ware dada. Timi hu ne ne didi nkoma. Didi aware no nkoma. ya ma one so ma ye why Ana isi enti everyone say it take be 3 months kura na if ayo phone so timra mu ho no na me pe kwan bi na me ko kwan bi so na me ko ho no kodru ye ne didi nkomo na ese kodru anado anwumre enti na ese ne ta ma so be ko adwuma enti eja omo me ode me chia o ma me no papa so oba na ye adwuma be oba na ye nurse ni yo nti ode me chia o ma me no papa e ma me no mu didi amane ana eja omo pe be bi ma me dai to bande o ko night ti anopa wo ba ye nurse me ade chi a me meba ti anopa no mo ba ye no ana me ne no e ko papa ho nurse me ko sre no se me pese me ware ne ba no mpese me tie fie chihye ya e wo ho tina okobo okokoko ana opetie keke ko me tie na ma ba mechi na wa bebo anho apem akowani nti na se first time a me de akoho eno no nti nyame anim papa na je me few so eni me didi eni me kan won nsem bia se o wonu mom de onu no ya santini ofrin su tabe poso nti se onu kra no obi firi kwa no so ba be ware ne ba ene de because oba na ma me ye ebunini ana onu no papa no so ya santini nti na se papa de wi a wosi ni medi nkomo na mani age o ga jem se ne me ya ebebo bi o me twa be nsi so sanity eni esa men de papa no e kasama no ni je meja me de sa da no me de ba mechi nti me no to adwene bobo aye ho a ntanze iteki be 6 months as 7 months na ko tina so me na bushia fo bobo mama ne nti oba no adwuma ni nti on dey share date ya de ko ye bibia ifiri oh fine 3 days yeah eba ye chi no nyamienim ne kure ni na isu bi kosoa na to be frank many nyam ti wo oba no na 6 months mu ana e fa ne se kasa ni bibia ayese okọ adwuma meba wo ni oba no sha ase edi nkomo no ene ne ho ade yo ni mu nyina ye yemfa se roughly 6 months 6 months okay enti tamu a me ko kan ho asem wie no start ba mo na onu no okọ night no nya off a 3 days off a se ne no benya off a ade eche an oba to oba there to so 3 days no okọ ti na me nhunu eyi bia anase fu etie mo aye so na me nhunu eyi bia eti op meba na kire se wushi ana amokoye bibia wi amokotena aye no emre ya me ware ne de wa metena ho nti no se he wo ho no na wonya off a ana wo ba bia 1 month no abetwa me fa say wo check mra obedi no me 2 days na ye mu bi kura ye ma kura no won ware ye mfie nsi an kwotena ba bi o enti ye mu bi ye ma me am ye oba no ya ese plaster no ye tare ho enti eno san hyehye ye ne ye hyehye a me ankasa no me di begu krata so
ti wo be makro be kan na plaster no be di atomu a no wa sign ne aware ne e di plaster agro na se wait ha na bibi si ameda hu no yo to aswe nti eche no a onya am say onya leave kakra bai ese niam bi a ekoso na wodie mesre na me die sie kakra papa because me ka se mi bi mamenka no meba mamenka no kure bi nkyerɛ yete ha nipa ho adwuma ne ye hostel wo wudi kind of mra bai se ompese e bebie wanim sanity se nkomo na ekwa ne bone so na mpo ye ne nipa ne di nkomo a eno kye se yesu ye ni kwan se ye disclose nipa ne ho bibia enti se ne awo fra ne amantoma yi asem no wo giti se ye betimi akan de akira me na ye oh nyom ne se me mom de me wofa enike nsem a yekoso no me maame adika akohonom ama bibia ye din ene na akokasa ama bibia ye din ane ya ena anye din meba enfami ntumirika ena anye din meboa enti anye din a de na wose biebie ni amani so na da ho na ye tubofo akọ ana ye tena se ya solve case na ye nso ye hunu ba bi na asam okasini na ojetini a say nso so ye di bim ni akwa akodifo ana nipa ne so di bim a ye nso akwa akotwa wrong meet eja mesrew sani asam ni siti e kan saa na ye nso so ye twonkra ye nso ya to ne saa ma obi atene ho ase dia make mu da ho me da say enti mesrew ye ni nkomo na nkomo ne nya professionally wada roma why enti asam a making na se oba ye no akwai bibi se bibi wo ho na ekoso na mebi a mani nyi wona me de na tenase na me ne ka mo asemo kwan mu aya wode be mame no na se enya ade se betima kana asem we ira bi ga din fie sen o 36 years o ma o baba na chese mu aya wode be mame no na se me hwe se ne isi toto aso no a na se e wo obi a den fom so ayen kana asem enti wo ye mfom so bi ema ono na ayese meso no niema bi haminti na menkana asem fom so be no ye so niema bi haminti na menkana asem ene sen oba bi abosome na oba okunu nchen bosome a oba okunu nchen no binim se wa do wakọ night na wakọ na a wanya ofu aban ebi a okura no obeda ntem madam me pacho obetina phone ne TV ho amana bo bese one na warefo amani hunu ba akọ no aboso na warefo amani hunu awafo eti esa abrei dodo na amani hunu no aboso no meso sebe adwuma me ye me amadwuma ntime pon 5 na me pon no me obi a me menya yonkosem me mpe yonkosem ti me bafia ebi a meso me aduane kama no a enumra me ne ku meda isenti me dwale eye bibia by 6 me dwale ayi bibia wi adidi ura dem no nti bosumi bia oyere oba wo ho nsra emre dodo check here 2 days once obi a wati sky oba ho a na papa na se dia wo ne mi nkoma ne mi di enti me nkansi ni twe na emom abrabo ne yenyina ye de ye bo se bi enti abrochiri yenyina wo Ghana ha ya adwuma na nka wo so nya abotre na opre transfer me se champions etimi ye ne sa pre transfer na no ukuru nkwatena nkobọ bra na oba wote ha bosumi mu nyina ukuru be hu a 2 days na ya ware enti mama ibi so fanse mu no kwasem ni me kra de na eho kra de nhyeda ha mesa because me ankasa no madwuma asem no me nhyeda ni tam ofie sa enti na me no kra me nsan no de enhame ba ne oba me nchen a ne ma ekoso no mre kra obenya ma wono age phone ni TV enti me so no already me no ayese so okwa me nkwa na metie mia na me yemi bi oba pra ase sa ti me no so me na madwuma asem ti me so lenta bia fo me paper me dem taise so ayi bi bra wa ba nyina wa na pa bi by 5:30 no
na me dwale na me kɔ adwuma so on me kyerɛ no kopem sɛ me wo adwuma mu a me pon a me ba fi nti me kura no wo ba me nkyɛn a saa ne ma ne nyina me ha wo ho ma de dada we so a me ye nti me hwɛ ne ɛkɔ so no a wadi kan me kɔka na asɛm a ne ɔyɛ kyerɛ me no na sɛ abrebia no ɛho ayi yawdie wɔ me mu nti na sɛ ayɛ sɛ mentime nka na asɛm bio agya na asɛm kura fine agya na asɛm continue wo yɛ bia no agya ne pa ma nti ne we kɔ so no it take 4 months na me ne no ɛnada because ɔbɛba abɛda no na me nim tam korokoro ɔbɛda meba mame nisa questions we ansa na ɔbɛwa ɔba no wonya hunumu bi sɛ ɔdɔ paa ɛno deɛ hunumu ne deɛ ahyase deɛ na me hu bibia kama sɛ ɔdɔ no a wotimi ni wudi nkɔmɔ ka kyerɛ sɛ me dɔ what can be kyerɛ me do wi ase me hu kra me tena what can be kyerɛ me ama me ankasa mu so no me dɔ ne nti na me ware ɛnyɛ sɛ me ba sɛ na ware na chi so nti ɛba ne sei no me ha me pa me dakra me na because me dwene ne ma ho a me nti ase so sɛ bia mo sɛ bibi kura si na me kɔka na sɛ bufuo ba kura me am sɛ atwa me ho pa je wo pa kyɛw saa nkrɔfo ma setena ya na sam den enti saa we no mo kɔ so no na wo no dakom wo no me fa nso obae no mbe 4 months na chi no me wo no na me ma me bae won so ti kuma se Ashtown ti obae Ashtown ma me yo enti wo bae no ana o se oba me nkyem ana me no kɔ de na obae wo ho se no tim se wo no afrɛ na ye complain ama no ono na di kan sama o ma me anim wo di kan me complain ama no enti me ma me bae a wone me tena ase no pagya asase mba so obey sisi ni se boso me nan ni wone ne nada okay ti wona mka kyerɛ sa ante asɛm we kura me fɛre o asɛm we ada wa to sa amre me yire se ni no tie obeda do kura me muta mo de beda me daja no bia be se matcha kura be 8:30 to 9 na mada because my says more na midware enti ono watu osisi abusan tam pa wodeda me ankasa menim ebi a me timani na wa wo de wade no wantimi ne na ankasa wo sansem we nyina na me de ka na asem ana me tese so wadi ka da nani ada suban di a ne kasa wo ho pe mentimi nka mentimi ne na ankasa wo ho da mi wura tie me woni obi na aya adwen cross e bebo brani bi ɛna mo kɔ na wahu sɛ eniama nhyɛ da nkoye ade a wo sɛ odi kan yɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔne ne tena sɛ me dɔfo pa sɛ ni ɛkɔ so no mani nye ho wante ase afei de na nkrɔfo ɔyɛ den ne sɛ champo ade a wakɔ amasu aware ho anasɛ asetena ho no sɛ nsɛm ni bi kɔ so na wo ne wo ho kani na antena se ansɔte ne ade na third person fiti prɛko pɛ be ma yɛbɛka asɛ no yɛbɛdum ase agya koraa enti asama American na me kyerɛ na me ma me yɛ sɛ wo tu no fo ka kyerɛ wɔyɛ no sɛ asew na den ade a wuye asɛm a bɛ me ma si me bɛ kan yɛ no korɛ na wo te wo am sɛ ɛyɛ anti asɛm a wo no wɔyɛ no start sɛ wo tu fo wo sɛ sade we die enye enti sesa efiri ho wa emuaye ode ma na asem no kra Ashtown ma me ya mani bi o catch me ne say yentimi nhye ne se wonantem na okwa aware ana so okwa de yi enti wonam se ante se wo o ka kire wo ne wo ma me se ni plain muntimi nhye mra ma no se wonantem wa ma brisan on the time o de dan nam se ante me obey me yire ye ntunufu ne mete hu na ma me ka senche na de no oka no ka chense sa so se bi kura na office obeye sa ne ma na wutime na ntema obetime egu se be ma no ono no opontem bantem odantem so on oba o ye aduane ma odi aduane de me mitimi ye bi on susu timi ye bi enti mpampi no so mpampi no woni ni mienu aneta ye aduane
bra waba na aduane de ono oba obedi san ibu okro beba kra na ma ye me nkwan ya se o ma ye ye nkwan ne ne ma nhye fridge mu ma se ono no obeba na me kra ma di dwa ye bibia so ibu oso so asem hwe na minti me nya ma di dwa gu no oba no wa ye ma men kan secret bi nkyere wo ma men kan secret bi nkyere wo e ma dodo ni bi se nya wo ba ko mienu a monye phone mfiri ne nsem na men kan asem we nkyere na ansa na abadwafo abem me dum no kra tie dia me ka kyerɛ wo no e ma dodo no yen ye wo ba ko mienu ne miensa na yete hɔ a first of all society na me ate ase se na ye baba ko ne papa ne wen ya obi enye obi ama na anware no enti ne sent wo ka ne na ato so saa na wote hɔ a wo twen obi a obeba be hya ne kawa ne keke status yasesa ne status afra ne mrs just that enya wo be ma na akwa ware no na odwene wo ho enti wo ye be ma na wo tie ma wie ya asem a me kan mu wani na ho e wo ho the fact is oba be friend me even omo nwo ekura me se champon so oba be ya ne ho ade abe ware no ani ade ehia no enti me srew se akwantuo ni kokoduru ba bi se wode wade de wodoyire ukotu nefu wonfa oka bibia wonya yi na wone ne tena na se wone ne tena se kasa na wonti a papa na twetwa na wose otwetwa so ema we meku anade amike wuja na enye yi ne obune se emra sane ema no koso nyina echi me fan se be ko 5 months ni opake mentade ene so no weja opake mentade na me niema we ya we de koye no ka kire me se okọ no ode we no echi no wahantu okọ de foforo beba unte so oboy bi wo be mia na mekoja se oba bia na mia na mekosi no wo mase baby o che no wakodi na kakra wo pe mekodin bra na sawo ene dia abai nti mo monte enti ode koye no the follow month ana obaye ana obe pake ne nchensen na oja nsere ba miensa be wo se wo de be ye nkwan ende minim na busa se na nchensen ya wo apake a wo de koye ka chem so onde wo de ko am say na last month wo baye wa ba be fa wa fa wonta de month we so baye ne wa ba be yeni enti saa ne ma we de nchensen we de men fancy meka mu nkosi wo odo ne de ne ho akodi mu ampa men fancy meka mu nkosi because minim adekura abufu am because me no nkwen me no nya hwe saa ne ma na wo ye nya de ya ba ko so aware uni ni party wonya ne hwe won kasanti ano no oye sei enti so de be ko di asesa won chansen won sreba miensa na aka wo porch won sesa kan na me wo ba me wo me ne ma me no mu dada na se wo sesa wa de wono na se wo so de afa ho atu ne pre ho no me bufu yi because me na nsem bi wo me how bi wo mu dada ana wo sa menya wo hwe wo sa yesa de opon sa ne men na menye ne ye boni bi ankyerɛ me nya bufu sem bi ankyerɛ wo ba me jo kama me no me fanse bibia ye ne kama na se wu yese ya enti me ka kyerɛ ne sɛ ne wo kɔ de asesa sa anchense ne den e ka ho kɔ o sesa kɔ enti hwa na wankasa na o se me de me mani so obeba abefa na msiyo mate ti wana me yi ska eton santa table so se wo de niam no bekɔ de a ene wo de agikes kana fa kɔ na me mfa niam ska se na de to center table ni so me de 100 cities na to so mfanya case kanko abre bia oba na oba obedi na kakra a okɔ ama ne sɛ okɔ de amia na mekosi no na metwa ticket amano no amande ode beto ne ho amande ode beto o ha wani agba akɔma sɛ me send no a week bia man say a week bia bi wo ho a ebi wo am sending no 200 dai munya na ma fra maami emunya o ebi a 150 na ma send amount ebi wo so emunya kura no ebi a 120 na ma send amount wo yale a wo fra me a wo hospital ka wo fra me e ma na ni hospital kuro ye dwuma ye hwe no o se twere Romano e ma no to enti ka obegbo no ofre me anu ma send am fi se me hu no
ebesi same wiki bia no amen sending na kon mesika mana na hos wa yale ama brotherhood se men fan kra bi ma brotherhood for se men kan kire o say wo mote ho no mo a mo te ho akata o mani nyina mahunu sunsun mu wiase se yesese kan no abetwa ati enti hyase adwane sesi awie mo aba ne fa mo na yentwa ne tia enti ne tia wa nyina ne se me maame emra ode sane ma no koye no a wogya sanchense miensa ho maame de yaw ne abufuo sisa sanchense miensa no kobo papa amane se ade a ne bana yeni be kodru ono nyame anim ni papa ne ka kire me se nsema me ka no me boa nam se bra wan musa nka se owura maame misa me bei tin we free head ru ha ma bana me bo mama ne a wo ka kire me se me boa na metimi aba be kan se mato ba no so ene papa no entimi anhwe anka asem nti wo frɛ ne ba no ma ne ba da mu ntimi ye na mka kire ba ayi papa ne se papa se wo asem a me de ba se wo se me boa de a ene me ko obey sorry periso me bo asew oba na ankasa wo yire no ai wa yire okola adan ya for papa so na uchi for papa so se papa no oni ma ani nkomo sa me ba uchi for papa so se me kra ne se papa asem a me de bae no se wo se me boa de a eni mesre kwan no manu asem nyina ni nti sa oholu usu holu no oholu mata de ehye me nyina atete na usu an holu no se ni oholu mi ana na usu holu no misu me holu no ye di fu an ka ba ma so ana omo be nti sa na no ye frɛ no holu mi ana misu me holu no ana usu holu yire nti wana omo be pata ye na de bae nti me bae na me maame me be bo me maame ama na no maame ka kyem se my mistake ni kwa se me ko di na chi de sa na ma no ko ti me maame bie ne ma ni so kyerɛ me ama me gye me mfum so etu ti wono me maame frɛ papa ti se dia ne enyam wa nti se ni akwa ne se me maame akɔhɔnom enu achi wakɔhɔnom ene akɔpa papa ne kyɛw ne papa na kasa aye bibia ma wato ne nsa frɛ oba ne se wo mra na ne ma ne ye mienu ono de on fa entrance na efutuo bi ewo bia ko maame ne ka kyerɛ me se kwa wone me kɔ no on pese ye bekɔ akɔbonkuru ama ebufuo foforo aye den asan o maame efutuo no me maame asem ka kyerɛ mti kwa menye din obetu ne na asi asem no so because nanka ho no na nanka wo se omohwɛ ka asem no enti me ba o ti kwana a wo kɔ no wankɔ se ebi a ne ekɔ so no wuntimi enti abusuan hwɛ mfa yie ntu ye na obi ankɔ ne baabi ya nkɔ sa na mu koye nsiesie enti me maame de ɔde asiesie ne kɔye ano ɔkɔka wie ne ye bae enti me maame ene me bra pani hwɛ ɔba nanim ɔmo hwɛ nanim na edi 3 months ɔmo frɛ no kura no a ɔmpɛ so ɔbɛ wɔmpɛw oh enti enu achi na me wɔ fa so abam me wɔ fa panyina abam wɔn so ato ne nsa frɛ no 1 month ni nti mo frɛ so ɔmɛyɛ dɛ asɛ bra wo kɔ asɔre bɛ me pa cho me ko living way no so ya asɔre a emu ɔmo wɔ mra pefo nso se masem nyina ne se no me a meto ne nkra se wo ye saa niema no nansen a me ka chen se wo fi se wo nware bie mu a onfa me nsa ne me niema emmere me because akrokro bie wo bia ma krokro me ne me ma me baaye no ko firi wo baaye kra me nkoa no wo ma no me nkoa ma sa wia me ho aba wa abra me ma me nim ada ko so wan fire da bi so na me kire no me ba wo ko ho nyina ma fire ba akokora na me ko e kra wo hwe manim ei ene na boni ada na so emma sa odo de ehun se ntokwa ba enka wo ko na anya o esi enwura kire abeje ba ko enti eno kra ampo madamfo mai bia en bra de America ni hia me na jamadamfo because awade ne mprantwe ye ko se me ko na me tese me ko e kra nanim kra no wo yese ya wanhwe kra ni nyina wajao enti no mama nka asem che ode awo kan tintin tietia se won fa nsa ne ma jiga na fa kwai na muntwa so ya na eno enye eno de me de kosa enye yi na me nka sai se we no nya prison ma twan ya wo fa ma wo so a wo ma meja me mintumi
ene e ware foforo ka ho enti ne wo me ne se me wo fa na ato ne nsa afre no wo de ne wo china dase ana my ne se ne me de ba be dan mo because say me hu ne menya me ye me hu say me no ka say hwe say ebmira case ni ba yi nyina na bona konuma ama yare a emu okra wo so yale yale ma me ame ma no ko hospital sa problem no wo nyina so nyinsen mai papa ba ko no say ba na wo say essay papa jai ka Mr. Champion 24 na di o ekeka ko no me ntimi nkofre na se so won ware a on fa me nsamere me ntimi nkofre abaya ne se eno so me ka we ya wo say ade na maka sa na ne o mu ne se me ba me re fi asem ba brem na manya na mo mfre na nsen ya ware a on kan na enu ya be Sunday ya ni sister panyin bi wo wa ya na me de no ho asem to nanim ana me free sister no ana me de ho asem to nanim say still na ni nua no ya frɛ no oma na me wo fa frɛ no what they say nti se me hunu nie sa no mu so mo Gaddafi mko koja na ware enye me frɛ wo de me papa de America mu nyima wo de sister ne de no so ɛyɛ asɛm kɛse prison be na chen sa de ewe sister no so de ne asɛm kɛse ni nua pani no ana ni nua pani no busa e ka kyerɛ me sɛ na me na maka kyerɛ ne sɛ on fa me nsamre me no ene me ne ma mre me na me se an because they say 5 months mu ne ewure ye frɛ wa woma me ma me frɛ me mpanifo frɛ me ayi mabusuafo frɛ wa woma bra no mo nka na saware no nwale bi ma ye hu ne ye ya woma ai so so on fa won samre wa wode won sa bebrew wode won sa no oniama bebrew na wo one na agimi no obe wale wo na wo ma hye da tubofo ama na be aba ye wo hu hwehwemu anam se sa na me na me mana dwene ni akọ bia me na me mana dwene bibie besi woni ne ntam bia obọ mamane nam se santi wo na wugu aware no wo se an ni me kan wo no tie nam se sa ene se wo na wasoma me aba me hu nhwemu dia ene mesama se obeye hu nhwemu ofan ne ya se wutwa tire wanyenye nkra wo mantam na de na wa musa no menim ho me busa na wantimi an obeye nhwemu no ye se wo ye de Emma ye menene kasa wi ene o kan bi kire me so me kan bi kire no mudi mu ho atem ene enya asem because asem na o ka kire me ni kwan se wo kasa asem is the last na mu twa abom ho no de na wo ka kire no last na ye twa aboye ho no me ka kire ne se menim se ni nua pani no onim nyansa obema ni nua na dwenti na me friend de no ho asem ye den etu ne na wo so ti aware ase na minim se uye nipa wo se na adwene ti se ne ekoso a kan che se ni ti kakra na kwantan kakra bibi sa ankoso man kan bibi sa ankoso so o record me okay yo yan fresh sister ni emusan so be ware on ware bi media mpesa mechanic se na abrampa se eniama nwake a se sumsam ne yenyai ekumema bebre abusua ni nyina momu nko yentimi nware mu de hie ibium sa sumsam na enu ntini mo betena baabi a mo tena mo gina ho wo so asori a wo koso ma ho kwan se kokko ware obi because awade dada na nyeden enwuye no enu na me no menti ase sum ni yesen me sa champion tunifo fa neto so na yenye yi